TV na me a wotime nkan me di dwumadie ho chiame no ye frɛ me kuma hene nana na nde se de bia hye mabo se ensembisa bia a mo de beto ye YouTube comment na se no ibi ya no na ne ensembisa a ewo sisi am se obi se menkyere ebebi a eye Esie Nky3gya ni aseda sa ebeyi nipa bibirate ba se kire no ayewona wo nipa bibire ni so nti ene kuma hene TV enya daje ne de akyerekye ye nkyirima ya omo ba omo nti ebe ene amamre ne amane ase no ene ye be kire o mase de di kan o kan nyema mienu wo ebe ni mu o si Esie Nky3gya ye bisa enwo se edien ene Esie eye ye nyina enum se ho na yetumre na enye mbre nkoa ne mfaso a enya ewo Esie ho Esie nchen ubenya enwa Esie ubenya enima bebre emwa bebre wo kwaye mu a emre na omodi eno nti se uhia enima bebre a empenfo kosie ho ne enya akyekide nyina ene mwa bebre mu didi wo sie ho ene enuro bebre a yetutu ewo Esie so yemisa enwo se ede enso ni K3gya ye dua ahoma ya ono nso no ne ho hia pa ma nipa ebi ni se wakwafu na aboaten bi akaw enkase awo uyam akan unya K3gya haban ana K3gya dubna ana ni hini a saa yare wote kɔ prekope wo bra ho akyerew ewo enwure na ebribi a adu se na be ya me pese obi a beti saa ebe ya se no ebribi krobi da baabi ya yegya kwaye kese pa de ato ho ya yenkom saa kwaye no eho omo ye hunting ye enama focus be ka se hunting ana omo ko ha saa kwaye breto nko a na wura mu enso Esie ti hodin no se na me nko a meti K3gya mi hu mfaso bi eni panya mo K3gya nso se K3gya mi nko a meti a obi enya mfaso bi a o me ho ntu edu bribi ohafo bi ko kwaye so okoye ha one ne ba ne koye hayo no mu a na kase wo ne ba no otunani a obi eni ho samri mu no na K3gya akosie ho eni si akodi nkomo se Esie matna paye mu a me hu mfaso bia ewo me so esanse nipa bia ma me nche me fa mfaso a me hu se wo me so no enti Esie mesere se ma me kwan na ma ye tietia obi ehumi me nyina wo so na me nye tentene ne nipa gina baabi a wo hu se me nso menie na benya me ho mfaso Esie nso se buo me nso ma hye kwaye mu ha nipa bia ma me nkyanye o na ma hu me ho nso mfaso hwe mire fifiri me so hwe nwa hwe akyekide hwe niemane me ekoso nyina me nya ho mfaso bia enti sei ne beye so aka ne saade a me ne hwe ka obetiem gina me so na bia nipa ombenya ho mfaso no behu se me nso me ho mfaso enunti bira kase wo hayo ni ba no otu ne no na K3gya ne si hui odim ni ka wai K3gya bena eno yamoye na ochichire tu ba bia kase awo ne ba ne so yehu ya ne sima kase ne pi e ma ne kamba kase ne pi pe e na de ba nse papa hwese mira fifi ho no mu ni mi kura da se ba bia ne ba ne da ye Esie nchen omu bie mu no o mahu se emire wo baabi omu tutu mire nu nyanwa ene adodode a ewo Esie so no ebi enu achi no omu ko fie ko ba mane se
se esie ni K3gya ni aseda wo monkohwe ye konwo ye no K3gya ne sisie so no ne sie no so mfaso aye nya ahoni enu achi no enipa ko ye no K3gya ko sie nchense esi medase se enye wa nka minim se me ho mfaso ene nipa hu se nka se wo bi a ye twa me ho kakra bi de tuso a amoto beba enu nti ene nipa nya ho mfaso ewo ne sin tuka se buo K3gya ene si ye bom di wa wontie nie emire nti obi epemira na obesie so ene me nso magidin wo ba bia sese me so ana esiko eho na K3gya yese opese oda esi ase esi nso pese oda K3gya ase osi bia bi uda mase eni yi wonso uda mase eni yi eno nti ne benefo se esi eni K3gya ni aseda esanse benkum dwa nifa na nifa nso edwa benkum eno nti untimi nkase K3gya ena esi ase ana esie ena K3gya ase benkum ntimi na nifa ase ana nifa nso ntimi na benkum ase edu ne kase esie eni K3gya eni ase sei na mahwefo ene mechidifo pese wo mu na sei na ntie me da we bia ase mesre se unya ehu se video yi twagu a na wa subscribe na wa share na wa ma obi a onti bi da ati asese se esie ni K3gya ni aseda na ye de to nwom eka no emu asichiri me da hwefo na ase da sene mu be sati ni din ya me de so eni okuma hene na ha ye okuma hene ti baba